addition so na no ne yehwe no eye twi agyinahyɛde twi agyinahyɛde eno ho addition na ye ba bi hye ne bidindi nana emisa eyim aha ele so twi yanko ne nkonkɔgye be na afi yemra metoa addition so emfa emawo ne mkai ene no memawo enuma edikan na ekyiremidi numa aka no abero ene addition no eba ewom niye eyi ba na sebi wofre obetwani se nana eyi eba na sebi wo wofre obetwani se nana na se eyi aba yebehi obetwani nsa na yede ayeyi nti sabre no odi ne hene nti yefre ne se nana afi yenko addition akasa so sene bidika kan ye hwe eye twi agyinahyɛde ye hwe eye akenkan ye hwe okasemu ahodo ne ade a agyinahyɛde pi ewu ene medika ma enum a edikan na afi kyire medinum abrew ne edikan eye insanho ne etoso ebien eye osiwie ne edi ho eye osipireno ne edi ho eye osisan na ne twato na mede ema ono eye ogyaw insenkyereni asensode ogyaw insenkyereni asensode anase ogyaw insenkyereni ne nyina no yebefa medende na emisa yi mahayele se twi yebesanso aba ne de foforo abero medase makra bye bye.